tene se nyame de me ko ani mu amaware num 5. Wow. Bema kasa. Na ho sere me. Very powerful. Enum. Ghana is my Ghana CFO Abosom Wife aka and Krauta mu King Kong aka Fufoken aka Bema Yemfa na yiranim enye form aka Mitwa no motie Mr. No Pressure. Abusu share video way na enkwa akiri. Na ye hunu ensema Sofo kyra Abosom o de abeto dwai. Hey! Na Sofo wo se den nyame ma wo ko wo animu a wo ba wale 5. Na Sofo na sesebio wasole mano ntetiye be na wo de tete omo asondem wo. Wasole mano e de be ntetiye e na wo de ma asole mano e wo dem wo a wasan e feel proud. Se nyame ma wo ko wani wo be wale 5. Na Sofo awale na wo kan wo nwale da o. Kyra Abosom wo nwale yo cause wonu mo se be Ɛxpose e wa oba na on the train wo bu oba na faso. Sofo oba na no de na ma wo di pen. Ghana for ma da bi e ka kyerem se South Africa amamle awale ni ese twetwe ni nyinem tenie pa Africa amamle awale no ese twetwam because e hu se ye apanom ene ye nananom eye saa nyoma na manne ye nananom asefo bebre ebre because ma wale ne ewo amamle kwa so court anwale wo court ene so anwale wo court a bema no fa anya hwe bema no amu bema ne ugya ne ukwa une japade bia ye nkotie eye Kyra Abosom anu mu nsem efa wona ne yire ensema etwagu ne awia mbata adwempan ne menkapa Kyra Abosom my way he sa na osu bantie abusua ye gotie mla tene se nyame de me ko ani mu amaware num 5. Wow. Bema kasa. Na ho sere me. Very powerful. Enum 5. Wow. Wow. Yeti onyansa no. Tie announcement a eba no. Yes sir. Ba ko ye nigye. Okay. Ba ko so ya reho. Reho. Oh. Entitie me ye. Tie ni nyina. Hallelujah. Amen. Em se Ghana fo nyina e hwe me nti pese me ka no mo tie. Yes sir. O hwe chi asof ma mente a. There be. Semunim sa. Aye. Aha. Ayira. Ebe afini kura yi hu no. Ye hu ne da. Ebi no ye hu na asof ma wo hene. Oni abiem. Di birthday we no dwane ko. Ofia. Eti oba. Kani brebi oni asofo keka bo mu nante. Okay. E ma ekotena radio so se menyusu aduro. Okay. Ni ade obepa acho mam de che no. Jo. Enya hwe. E che osati si mu no ogusu ko. Okay. Me so be nim no dada. Said the why be pin no. Yes. Why brebi atwam no. Aye. It me very careful. Okay. Ngongonza for ha mutie ho ka no. Mo record on ko. We the TV so be it. We are seeing na ehwe. Wa. Yeti onyansa no. D4 kasa. Opie oko asoro ha no nama no nama no nama. It's all because say Kyra Abosom any obi akọ ba bi fe akwara ne ho fe. Me de ba be kyerɛ. Papa bi. Bon sama papa na ne ma pa woni yam. Na ne ma pa woni yam ankasa. Wa. Yeti onyansa no. O de court. So we jaware. Aye. Court say enye wedding tinti minya no ho. Okay. O pejapade. Jo. Ogusu o court. Ade kye no asade me court foforo. Say empa me free me fie o mamba ho biem. Okay. Ade kye osade court foforo. Yenye nkora no free me nsem. Oh. Ade kye o de court foforo. Say made for one free ho. Mama made for free ho. Asem nyina bia nso ni wayaka. Enne Ghana ni bia hu no ka se o Sofo ye se ne yire ka kire ne se one ne ntam ate. That's all. Agu. Tie me minti ena ofia. That's all. Enya warranty na ba. Get big ja. Ka kire onu ase jan konkonsa no. Jan konkonsa no na tenem. Na to me ne nya ho adwuma. Yes. Ofia. Ye tie onyansa no. Ka kire so e dey jan konkonsa no. Yes. To me kasa. Be me kasa. Onyame frɛ me no na me yire nka ho. Na oni ho. Tumi ade ama me no enya me me yire dia. Enya na busuafo kula dia. Me nko ana nyame frɛ me. Yes sir. Ena me ye madwuma. That's all. Ka se amen. Amen. Obeka me ho. Aye. Eno oso okọ a 10 time. Go. Ba wo se ma Kyra Abosom Yakopon no. Nyansa na ye adwuma. E ma bebre wom. Ebi won fe. Papa bi. Ebi e kama. Aye. Me ko animu kura na se me hia mo a me mo beboa me. Aye.
Famuina Abosom. Adwuma no so. Papa. Apafo no sua. Musha. Apafo bebrebe bam. Aye. O ma me no. Apafo beba be adwuma ni ye. Ye tie onyansa no. Be me kasa. Ade a ewo mu a awerɛho baako. Soja ni tintinti on na mai. Enu a wodaya wan sorry. Ye nua no. Ko. Tintin gram obi no. W 10 no. Odaya wan sorry. Ah. Fearful tini more day. Abosom na se enioma wo de di oba no. Sofo nti waso ndem na wugina o kasa ansemu no. E de be pa na wo de ja enchirima. Ene de be na wiase ye din. Wugina o kasa o be wale 5. Na sofo wan kasa wo ho de ye sei. Sa ya Solomon nyina akra no. Sa wo ho kire o ma be boa wo. Ei, ene Solomon no mo problem. Wa wo yire wo sa asori we mu no. Wa ma wo yire nya sa asori no obedi no. The crap I make it because the way I travel some ekasa with proudness. Say or no dear, and next all to say the year and baby no be busa na there on the year while be my catcher and say tintin tone. Travel some papa. What was say mo and a mama and ne and money be airbrain. Until Sabio was all band of court. Until go to court no court to say any wedding. Until we to be good or court or banner pay the party and I pay. Coban won't pay the party no other day. Travel nka papa na wo yesei sabio nka wo sofu no kwasa be jina prophet so kasa asem sofu mu ya pa e na wo yesa de na bible no mo de bible no e deceive nipa too much mu gunya ngopon enim ase mu gunya me enim ase de sabi de wo kan oba no wo ne na anwale ko de se wo ne wani da ho kira boso mu ne wani da ho pa to sa oba kro na ene no wo se wo no oba ba wo no oba na wo no wo no so me ne na ho because said the so ye no sa na wi aso be ye oba na kira bosom woni wa wo no also man ni na ho because oba na woni kan no tena ya wo so oba na so fo ko ye ba ko no wi asianse na oba e be firu ba ma achi e na man fa kwa ye one atimi up against you no na ye wo ba ma no suba mpo ni bia ekita wo na jina wo ba ma no suba bia ekita wo mo me ka no kra nche mpanyimfo ni bi mo ye ka no kra esi a wo ba wo mba so wo ba na japade na oba ndo nam court to court because unim peve pa say obana no aduane amodi ebi ne se wodi gina hoye o unim se obana no aduane amodi nse bi to obana brain na anya kwa Ghana for man no se de be ka kire mo sa Africa enkwase akocha na ewo ho na e na an ko wale wa mamre kwa so e na ko wale wa mamre kwa so sa mamre kwa no he obana be ma no jawa wa jawo free wa wale wa mamre kwa so wale court bia no me adrepa me hu no say ya wale because awale ne de mu ja awale a ejapade a moye no oba no benya ne se be maso benya ne se enye sabi fi kira awale enye awale a okọ wale ne Africa culture wo ja awale a na enye court a oba nya hwe oba no wo nya hwe na be ma na se ja mo fra no egu oba no so na ye mema na tam ye kote ato ye pon sa ya ma ne sabata ma ese jai social media da wa papa panyini to be jina so a o kasa asem we say no se wo de nyame ma akọ no be wale 5 na se wo no wa de da ho onya wa de so be wale da so so ye sofo nti Abosom nti asonde na wo jina mu no wa hira obi a wale so pen wedding e wo so no wo so ro da na wa so be wale so pen e wo so ndem wo a what me feel proud e kasa asem no hwe South Africa culture no e ka me adwempa ye no kwa mmentwetwe atwam na e be sua abrofo culture mo tenie pa South Africa culture na ye so le wale wa mamre kwa so nko ano emoye because at the baby no trim so oh oba we say there hey me company me japade me fa nkyere no oba akwasi broni krom a akwasi broni eno wale e won krata so mu jai ne japade a mu ye bo mu nyina ye bechem pepepe nte ba nsa na oba no wondi ya obi a wonu ba ye hwe Ghana South Africa culture hwe sofo mu ya asisi oba ebe jira oba no de ma odi watimi na oba ya da awo mu ma ese ka kire wo se oba na dwane ko na oba no nya ne nko because oba no so yusu nro enure na oba so yusu no ene apan oba na frifie o ene bibia ntia sofu wangasa jira kwa wo se na nya fit wa wo jira wangasa kwa no uni ahode wo se ka se makọ wo ba bi ene ahwa akwa no back vocalist o jira kire akwa no o jira kire jeje ko tira se ne woto bobo me no ne ho nya mahi se de o jira kire ka se hey woni jino wo de wa branch no jira kire jeje ho jeje ho sa
Now so bedru so. Musole mu bukana for ma fa so. Mama bre e ma tete me high. Ene enya ma bi so gu aso ndem ho a. So funu bu say wo pa wale say a wo so wale 10, wale 20. Ena wo sa oba no. Ti be ma wo ne tie no. Wo jama be ma na wale sa wa dodo no. E ma na gu aso ndem ho no. Adi ne asomfo sole a ye de e ma na eti asole. Asema wo kan enye nwanwa so bedi asole fo e ma nyina. Asema wo kan enye nwanwa nti me adwene pan de South Africa culture no ye Africa culture ye sole a ene wala wa mre kwa so ehu nya o ene ka benya wo so yire nsa court wale no se be ma ope oba ene wale no ekwo wale no court be ma ope oba adentina Ghana for mema no musro court wale de be ta Ghana for mema no bebre sro court awale because onim se court ko wale o court say cream ono ba ni jaya oba no beka se me pre japade na ka be ma no ono oba no tere na wo ye japade no uni oba no jaya wo ma ni bia na nya bra na mo wo na ebi wo bra mo atimi atena e de na sa mo ye mo me hwe nyoma bi ye e wo wiase yete because oba so fu ya ogina we oba no de yaw a wadi ne pen wa no de na mo odi pen no de yaw adwome wa so fo be ye adwuma pa e be ye adwuma mo me nya sisisi ma e wo wiase no titira bosom me adwumpan de me maka to awie me kɔ ye hwɛ nsɛm a obɛsa ba bɛka nti oba no pekwan bi so na pe bibi fa mo oba no na oba na koma nto ne yemu enya afre na court sɛm wo sɛ wo wadwenda hɔ na afa so bu oba no fa so da akyinti no o wale no court na de okofa no sɛsi ano so no o wale no ɛyɛ mpra na wo twem sɛ wasɔle ba bi twem mpra nka betura sɛn ana tabusua mo me hwɛ de ɛkɔ so ɛwɔ wiase yie mo ye ni nipa bi mu sɛ yɛchi ɛnkɔ yɛ saa no ma no because na wiase yɛ den bɔne adɔso o wiase papa panyini a ugina wakasa ansem mu sɛ ɛmfataw Abosom ɛmfataw tabusua the name still remains Ɛnkrata mu kinkon aka Wufoken aka Bema Yefa ne yere anim enye fom aka Mtoro motem Ghana for man mo mema no wale mo ɛwɔ Nkrata so sɛ ne beya Bema ne ujaya uso japade am abrɛ mfifra am asan no ayɛ japade no oba no benya wo hye fa wetu tirim yɛ oba fa tu tirim na enye adwuma Bema ne ko so malo court a ja na ko ompɛw on de na papa yon keka wadi oba no style bia bi ena wo ene de so mpɛ no tabuso mi kan for ye divine organic skincare product at the amount divine e wo UK obo adwuma the skin color bebe kama what you say me sra say kona so ye so na ko pay divine kun na wo skin color na kita on enye na ha ukwa e promo code abenya ya adwene pan simple as ABC what you say na say Becky TV divine pills so ye de e wo honom obebo amo hye no ho what you say say pepe me kan for e tap send eso at the amount tap yaso be boawo ama person send ska efiri ama no ne de ko Ghana kwan dia tap a rate mu hine rate mu kinkon rate otu a na omotiem use promo code adwene pa hine benya discount kama make am for a attachment at the amount person sit down papa now dem na ho to de attachment na make am for dem amount I wish dem nyina mase the name still remains Ɛnkrata mu kinkon ye be san share biom oba so a subscribe to YouTube channel Becky TV YouTube subscribe my adwene TV so YouTube follow pages no Facebook, Direct TV, Adwempine TV, Adwempine Media, Becky TV. So ati access pepe. TikTok so no ya je ho afa. Kwana ko follow ye, se na be video bi aba so nsa be de ebeka. Nyame aduma, ye be san ati onka bi. Ye nya ma na yisi o no, na nya ade be boa ye ewo wiase. Kira Abosom sesa wadwene. Na nya ngopon o musu no hia dodo. Nyame aduma be san hia bi, mdomu nyina. Peace out.